Pray, atitiri abaha bebre. Ya nua. Akua Amoakoa. We need Ghana's most beautiful. Enfie bi atwa mu no ono so wa ha. Ahemfo. Atitiri fo bebre frecheche ne benche. E no ma yeden wo maba. Interview na egusu ayedan ya twetwe no wo hwe me papa a woti ha ya oye nana but minimum din eti e be bisa ni din kakra nana pacho mma kwa aba media ya fra me aba nkoma na pacho nso e me nso ya fra me adakwa busu apani kwa me kwa aten kontanse adisibusu ano me na me da no. Oh, okay. Enti na kire say ufri kontena ase e wa santeman mu na me pa che wo aha de ye de enum say Nana Boakye mensa oyo hene a wanya no ba bi ko no eni nti ye hia mu ha na wafra tuntumi de na bi nim say no so nti na we den wo ha me pa che obetimi a kire mu kakra se de awone no mo relate ana wadawro ma me damase ye ka se ra eye asantefo ye kasa asantefo a na ye kire wo mu kabo ma wo mu ne entim jakari ekon ye wo mu de osantehene na ose tutu eto ano we aya de hye ye ne eden ye sa wo hwa ne ma ekwaso wa ha ana de hye 1 week na ye sa wo hwa ne ma ekwaso wa ha ene sa de ayesi ahye ne ma wa ha ya wo hwa eye ne kwanso ano no eye ne kwanso a ena eniema bebre nso wo ho a obi kurom no ukọ ho a na eniema bebre wo ho a wate so eye amamre ye kasa amamre a oman mra ene amane oman no ne yoye obi a woni de ejisa ukọ ba bi a na se wuye bibi a sebe ye se krokotoi ye nkase krokosene enti niema a wo betimi aye no na watete so na sebe wantia obi na so ewom se democracy de nenso ahensem no amamre ne amane eti de ye no ne kwanso a na bibi nso wom na se echia nana no madawro ma no mu de ache yen ebi se nya ni nyina na ebia ebe nam ne kwanso a nana no ma ye ti wom asase so no mu de ache yen o madawro ma yo nana ene me da se na bibi chi ya adwen so a ye besan aba wo nchen biem abusuafo medamase Andre already near me pray by no the one church that for my name was that and mine for almost so President your president did I say Zaka Onkra with them and watch us if you Pridia awapa omamia
That's how